Yoo anuanom ne adɔfo sɛsi a baabi a megyina yɛ Tema station na wohwɛ m'akyi a wotumi hu sɛ bɔɔla paa na adokoro wɔn wɔ ha sei na bebree na complain about how a wɔn asi ahwɛhwɛ han ama yɛde bɔɔla agu ama no ɛdɔkoro a whole Tema station. Yɛnkɔ ne yɛne binom nkɔtwetwe nkɔmmɔ na yɛmmisa wɔn sɛ ɛdeɛn nti na wɔn ahwehwɛ hann ama bɔɔla atumi adokoro wɔn wɔ Tema station aha sei. Yɛnkɔ. Good morning. Good morning sir. Papa nya apɔ mu ɛ? Me ho yɛ. Na mpakyɛ o, ɛdeɛn nti na moahwehwɛ hann ama yɛde bɔɔla agu ha sei bebrebe saa? Ɛnyɛ nea yɛnhwɛ hann o. Na deɛ na ɛma ne baa saa? Adwuma no ebi mu ntumi nyɛ but wɔn nso wɔn bɛyɛ dɛn? Wɔn bɛyɛ. Yɛwɔ hanom sɛ na NPP aban no baa so no, ɛna yɛwɔ wɔn a wɔyɛ NPP supporters se wɔn na wɔn aban aba nti wɔn bɛti wɔn bɛgye adwuma no afiri welfare foɔ nsam. Nti wɔn bɛyɛɛ announcement ɛwɔ ha sɛ hwɛ na obiara ntwa tekiti biom. That time kura po na welfare twa twa Wɔn a wɔtɔn adeɛ no, yɛtwa obiara one one cedi. Wɔn bɛgyee ɛretwa no two two cedi. Two two cedi no nso afei deɛ bɔɔla no wɔn ntumi nsesa. Wɔn nso wɔn ntumi hand over. Ɛna ɛsɛ sɛ the whole station baabiara ayɛ bɔɔla ɛwɔ Tema station. Ɛnso ka mi kan ahanom sɛ yɛ the center of Accra. Wokɔ wokɔ ministries baabiara ha na wobɛsi. Baabi wofiri baabiara na sɛ wopɛ sɛ wonkɔ ministries a saa Tema station ha ana wobɛba ansa na wakɔ ministries baabi a wɔpɛ sɛ wɔnkɔ. Nso sɛ sɛ ɛnɛ aha yɛ bɔɔla. Woka a yɛse yɛn ne aban wɔ so. Woka a yɛse yɛn ne aban wɔ so. Enti yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn nye wɔn mmra na wɔn mmɛhwɛ na wɔn ntumi nye biribi mfa ho. Ɛnyɛ saa deɛ a bɔɔla no a ɛwɔ ha sisi a no yɛn a yɛwɔ ha no sei no yɛn nso yɛntumi ntra bɔɔla no ho ma bɔɔla no nso nku yɛn. Enti saa nea yɛn nso yɛbɛtu anammɔn na yɛn anammɔn a yɛbɛtu no sɛ yɛn nso yɛbɛyɛ spread bɔɔla no agu Panin biara a ne ho wɔ saa asɛm wei no mu no, yɛbɛ spread bɔɔla no akɔ ne office ama wɔn ahu sɛ bɔɔla no wɔn na ɛsɛ fata wɔn, ɛnyɛ yɛn na ɛsɛ fata yɛn. Na mpakyɛ o, me me baa Tema station ase no, me tutu m'ani nyinaa, me nhuu dustbin biara wɔ around. Um, ɛdeɛn nti na ɛma ne ba saa. Ɛɛ dustbin no deɛ wɔn de besi akora mpo a ɔkwa. Ɛɛ sɛ wɔn pɛ sɛ dustbin besia na sɛ dustbin no nyɛ adwuma ɛma ahotɔ mmra deɛ a ɛyɛ sɛ wɔn kreti adwuma wɔn nkreti adwuma ma boys ɛne mmeranteɛ mmabaawa nyɛ bi nyɛ because me me deɛ me ma fam no sɛ obiara ni hɔ a ɛkɔm de na yɛde adeɛ bɛtoɔ sɛ wɔde wode ba abɛyɛ adeɛ a ɔmfa nkɔtɔn. Sɛ wɔn ankrete adwuma ma mmerante anyɛ adwuma anyɛ a, anaa mmabaawa anyɛ adwuma anyɛ a, wɔn de bɛgu atɛn, wɔn bɛfa tɔn no tɛn. Mepatwo o, me ba ha sei no, ebi mo ka sɛ mo tua bɔɔla ne ade ade, mo tua bɔɔla ka, but still aa no, wɔn mmɛfaeɛ ne ade ade, ɛdeɛn nti na wɔn mmɛfaeɛ? Ɛɛ sɛ wɔn nso wɔn aban na ɛwɔ so nti deɛ wɔn pɛ na wɔn yɛ. Contract na wɔn de ama, hwɛ the whole Tema station ne yɛde contract ama obi a Na aboboyaa baako pɛ ɛna ɛsɛ yɛmfa sesa the whole Tema station bɔɔla. Wobɛgye adi sɛ aboboyaa baako bɛtumi asesa the whole Tema station bɔɔla? Ɛnyɛ yie. Enti saa nea wɔn nyi nipa no a wɔde contract no ama no no, wɔn nyi mfiri ne nsam na wɔmfa ma nipa foforɔ. Ɛso kɛkɛ a wɔn sɛ ee yɛn ne aban aba, yɛn ne aban aba. Enti saa yɛ aban aba no, ɛno na akreti saa bɔɔla no. Mpakyɛw, deɛn na wobɛka akyerɛ ɔmanpanin? Yɛka kyerɛ ɔmanpanin sɛ Sɛ ɔno ɔte soro nso ɔyɛ adwuma no deɛ a, ɛneɛ ɔboa. Adwuma no aseɛfoɔ no nsɛe no. Enti sɛ ɔgye tom sɛ ɔreyɛ adwuma deɛ a, ɔmma ne mpanimfoɔ no mmra grounds na wɔn mmɛhwɛ sɛ adwuma no ɛrekɔ so anaasɛ ɛnkɔ so. Na da biara wɔn ngyae sɛ yɛte soro hɔ na wɔn abɛtena radio station na wɔn abɛtena TV station ɛne yɛyɛ adwuma, yɛyɛ adwuma, wɔn nyɛ adwuma bi ehu te. Enti yɛka kyerɛ Nana Akufo-Addo, yɛ president sɛ, sɛ ɔgye sɛ ɔreyɛ adwuma deɛ a, ɛneɛ ɔboa, ɔnyɛ adwuma biara. Ɔnsi fam na ɔmmra, na ɔmma mpanimfoɔ no ankasa ankasa mmra, wɔnkɔ ɛɛ municipal biara, wɔnkɔ assembly biara, na wɔn nkyɛke sɛ adwuma no a wɔn sɔre a wɔka no, wɔn reyɛ anaa. Nti saa na meka kyerɛ me mampanin. Yɛda ase paa sɛ ne woatwetwe yɛn nkɔmmɔ. Ɛnyɛ sɛ yɛn na yɛahwɛ bɔɔla no, yɛn yɛ drivers, ɛyɛ yɛn ya sɛ bɔɔla wei gu ha. Deɛ ɛwɔ mu sɛ yɛ drivers no bɔɔla no wɔ ha sei a, bɔɔla no wɔ ha sei a, ɛma yɛ yareɛ. Nti yɛ koraa yɛn sɔpɔto. I think sɛ nnora yɛ boys yi yɛ adwuma wɔ ha, ɛsesa bɔɔla yi gu ha, ɛna mpanimfoɔ no anadwo no wɔn bɛsesa kakra na wɔn gya nkaeɛ no ɛwɔ ha. Nti bɔɔla no deɛ yɛ yɛ ho adwuma. Yɛaka kyerɛ wɔn sɛ yɛ yɛn nyɛ bɔɔla ho adwuma, yɛyɛ drivers, yɛ dɔɔso. I think sɛ yɛ drivers no yɛntumi nfa yɛ car nsesa bɔɔla. Yɛwɔ wɔn a wɔhwɛ bɔɔla no so wɔ ha. Yɛka kyerɛ wɔn a, wɔn se bɔɔla no ayɛ ma. Wɔn sesa bɔɔla no de ba a, yɛka kyerɛ wɔn se kyale bɔɔla no baabi a mode gu no yɛ station. Wɔn se daabi. Na yɛn ni post nkyɛ wɔn. Na aban na akyerɛ wɔn sɛ wɔn nyɛ bɔɔla ho adwuma. Na wɔn yɛ bɔɔla ho adwuma no ase wode abɛgu ha. Na yareɛ na woma yɛn a, yɛn deɛ yɛnte aseɛ. Ɛna wo nso wo sɛ woyɛ aban nipa, woyɛ aban nipa, yɛn ntumi mfa mmara nhyɛ yɛn nsam ɛnyɛ den. Ɛnstop wo saa because aban no a ɛsɛ fa bɔɔla no bɛgu ha a, yɛn ni hwee a yɛbɛka. Ɔse ɔyɛ aban nipa na hwan na ɛse ɔyɛ aban nipa a ɔwɔ authority sɛ ɔde bɔɔla ɛbɛgu kwan ho sei ɛwɔ Tema station? Yɛnim bebree, yɛnim bebree a wɔde bɔɔla abɛgu ha a wɔyɛ adwuma wɔ bɔɔla no so ɛwɔ container no mu hɔ. Wɔn sɛ hɔ ayɛ ma nti ɛyɛ asese wɔde ba ha. Na adɛn nti na Tema station kɛseɛ wei a ɛwɔ ha nyinaa monni dustbin wɔ ha sei? Dustbin asɛm deɛ me sei deɛ mentumi nka bi because dustbin yɛ mpanimfoɔ no deɛ sɛ wate aseɛ mpanimfoɔ no afiri wɛfɛ na aba ɛna dustbin no sɛ wɔn de ba a sɛ wɔn ankyɛ ni a nkurɔfoɔ wiawia wɔn ɛna cars nso paapae dustbin nti dustbin asɛm deɛ ɛno no mɛtumi aka sɛ mpanimfoɔ no side ɛna deɛ ɛbɛka no sɛ dustbin no nso ba na wɔn wie a Ɛno nso welfare na ɛbɔ ka. Sɛ wate aseɛ. Nti yɛbɛsrɛ sɛ ɛno deɛ yɛngya mma mpanimfoɔ no. Yɛda ha se yɛse aha ɛɛ Tema station ha se wɔn tua sika bi ɛma yɛde bɛsesa bɔɔla. Na adi nti na wɔn atua sika na bɔɔla gu so gu ase yɛ a yɛn mmɛsesa. Ɛɛ first na welfare na atwa na wɔn twa no one cedi na ha yɛ clean. Welfare atwa na ha yɛ clean sɛ bɔɔla abɛgu ha bebree sɛ yɛnhuu bi da but yɛ nkurɔfoɔ bi sɛ wɔn firi osu klɔte a wɔn abɛgye adwuma no na yɛ first na yɛ one cedi welfare ta na yɛ one cedi but sɛ sɛ wɔn a increase na akɔ two cedis wotɔn nkosua wotɔn pure water obi bi a ɔtɔn adeɛ wɔ ha biara no ɔtua two cedi a day. Pure water foɔ ɔmo kyi obi atua two cedi maame yi a ɔgyina hɔ ɔtɔn tea ɔtua two cedi ɛɛ ɔmo a ɔmo tɔn kube obi atua two cedi nti no ɛnyɛ wei o ba sese na ɔmo gye two cedi bo na bɔla na ayɛ mɔ first na ɛyɛ one cedi na bɔla no ndɔɔso si o sese na ɔmo akɔ two cedi no ɛna bɔla na ayɛ mɔ wokɔ kaa ɔmo se yɛnya baabi a yɛbɛhwie gu na mimi sɛ mintumi sisa nka sɛ mede kɔgu me dan mu. Sɛ wate aseɛ. Nti yɛbɛsrɛ sɛ sɛnea mpanimfoɔ no ahyehyɛ sɛ wɔn a wɔbɛhwɛ bɔɔl ano sɛ wɔn nhwɛ so no, wɔn nhwɛ so mma yɛ yie. Ɛhɛn, ɛde tɔnfoɔ no obiara tua tuutuu siri. Mpakyɛ na deɛn na wobɛka akyerɛ ɔmanpanin no? Ɛɛ ɔmanpanin deɛ ɔte soro hɔ. Yɛ deɛ yɛwɔ fam ha. Ɔno ɔnim yɛ haw. Da biara nso yɛpa no kyɛw sɛ ɔmmoa yɛ drivers. Da biara kyɛw pa a yɛ drivers yɛpa ɔmanpanin sɛ ɔmmoa yɛn na ɔntete nneɛma so mma yɛn ansa but sɛsi a bɔɔla asɛm no deɛ mampanin nka nkyerɛ eh, DCE no assemblyman foɔ no na ɔmo mmoa ɛne ministers na ɔmo mmoa yɛ wɔ bɔɔla asɛm yi mu ɔmo sɛ covid aba covid asɛm yi mímu sɛ bɔɔla yi yɛ wɔ ha sɛ obi ahyɛ nose mask na ɔwɔ bi na sɛ oyi tum na sɛ obi ɛyɛ sɛ ɛyɛ mframa mu adeɛ na sɛ onipa no bɛn na ɛyɛ mi sɛ ɔbɛtumi anya bi ɔnyɛ bi nso na ɔde sa ɔde san me nua me nua no nso bɛtumi de asan me na me nso mede asan obi foforɔ nti yɛbɛsrɛ ɔmanpanin sɛ ɔnkasa kyerɛ mpanimfoɔ na wɔn di yɛn anim no na wɔn nhwɛ bɔɔla no na wɔn di ho adwuma ma yɛ ɛno ara nti na yɛsrɛ mo no. Da biara yɛwɔ ha, wɔgye yɛn sika. Yɛde yɛ aha no fine. Yɛde pra ha na yɛde fa bɔɔla kɔ baabi a wobɛtumi akɔ. But ɛba like the 2 weeks ago no, yɛahu sɛ bɔɔla no wɔn fa no, wɔn kɔ sesa no, wɔn de ba ha. Yɛka wɔn sɛ car no yɛ se, car no yɛ se. Up to 2 weeks na wɔn nyɛ hwee. Na ɛnora no na boys no mu sɔre no sɛ dabi wɔn mpene biom na wɔn de bɔɔla hyɛ ha because aha no yɛ parking place, cars no load passengers no ha na wɔn fo car, obi tu tɔ aduane wɔ ha, biribi akɔ so wɔ ha, wohu. So wɔn di bɔɔla hyɛ ha no sɛ ɛnyɛ so up till now yɛn ho adeɛ na wɔn yɛ, wɔn mpanimfoɔ no wɔn nyɛ hwee, wɔn nkasa, wɔn nyɛ hwee, so we don't know the reason why. Mepakyɛ o, na adɛn na aha sei dustbin ni ha sei? Dustbin wɔ hɔ, dustbin wɔ hɔ, yɛwɔ baabi a yɛde dustbin akɔ. Wɔn sɛ ɛhɔ no ayama, wɔn bɔɔla to gu hɔ, wɔn nsesa. Yɛn need the reason why na wɔn yɛ saa. Okay, nti mpakyɛ o, bɔɔla no nkurɔfoɔ bebree sɛ wɔn tua sika wɔ ha sɛ mmea bɛsesa bɔɔla. Na adɛn nti na up to now yɛntumi mmɛsesa bɔɔla? Yes, obi antua. Every day wɔn gye yɛ sika wɔ ha na wɔn de yɛ bɔɔla adwuma. So we don't know the reason why wɔn ntumi yɛ asɛm no ba saa sisi a. Wɔn nka kyerɛ yɛ yɛ ka kyerɛ yɛ hwɛ sɛ sei sei na ɛba, sei na ɛba, adeɛ na ɛkɔ so no. Mepakyɛw o, na deɛn na wobɛka akyerɛ ɔmanpanyin? Mm, adeɛ na meka kyerɛ no no, ɔmbɔ mo ɛyi na ɔmo bɛ si because ɛɛ wei no bɔla no ɛnyɛ ɔmo ayare nkurɔfoɔ yɛ aduane wɔ ha ohu so wobɛ ka kyerɛ mpanimfoɔ ɔmo na ɛyɛ in charge no ɔmo na ɛhwɛ saa nneɛma no na ɔmo kɔ yɛ mo fa car no mo wɔ truck ba bɛ Zoom Lion foɔ no wɔ hɔ na ɔka kyerɛ mo no mo ba sesa wɔ ha because ɛnyɛ nkurɔfoɔ afa ha obi ba ha sisi a no hu sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ fɛ. So Meda ase paa sɛ ɔne atwetwe. Yo, thank you very much. Ɛɛ kakra a meka fa wɔ bɔɔla no ho ne sɛ, bɔɔla bɔɔla no yɛ obi contract adeɛ a wɔyɛ dɛ wɔyɛ. Ba bɔɔla no agu hanom saa almost one week nie. First no koraa de na agye kwam ha nyinaa na adrɔbafoɔ no yɛ dɛ enya baabi mfa car no mfa. Nti wɔn fa no sei ara na wɔn ayɛ dɛ wɔn abɛfa ase na wɔn de apue out. Ba mentumi nhu deɛ ɛkɔ so wɔ man no mu. Deɛ me kakra a me wɔ ka ne sɛ, yɛ kannifoɔ no ankasa no wɔn mmoa yɛ. So ate aseɛ? Ɛkyerɛ sɛ station hanom no yɛtwa ticket, yɛyɛ biribiara, yɛnwura ha free. So ate aseɛ? Wopake car koraa bɛtua. Na adɛn nti na saa sika no me wɔn gyegye saa sika no a menim deɛ wɔn de sika no yɛ dɛ ɛyɛ. Enti no sika no a wɔn gyegye no adɛn nti na wɔn mfa bi mfa bɔla no ma bɔla no yɛ dɛ ɛmmene yɛ ɔman no mu. Because saa adeɛ wɔn nyinaa na ɛwu hɔ no ɛyɛ yareɛ, ɛma cholera anaa mɛboa. Nti deɛ me kakra a mɛka ne sɛ yɛn mpanimfoɔ momfa nnoɔma nyɛ dɛn ntoto yie na deɛ ɛbɛyɛ biara no wɔn nso hu sɛ yɛn nso no wɔn nwene yɛn ho. Nyɛ sɛ ebi a wɔn nwene wɔn nko ara ho na wobɛkɔ bi a baabi a wɔn tete no a wɔn deɛ wobɛkɔ na ɛhɔ nom yɛ neat na kyerɛ sɛ ɛne baabi a nso yɛdi dwa nkakrankra na ɛhɔ nyɛ na afei no ɛkɔfa yadeɛ yɛ dɛn abrɛ yɛn ayɛ sɛ ɔde sika akɔ akɔtɔ yadeɛ. Nti kakra a mɛka ne sɛ yɛn mpanimfoɔ no momfa wɔn nan nsi fam. Titiri Nana Addo, mehu deɛ ɔyɛ, papa no wayɛ dɛ, wada. Ɛti ɔna ayɛ a, saa nnoɔma no nyinaa ɛkɔ so. Wobɛkɔ baabi no, bɔɔla guo bebree, wokɔ kyerɛ agogoro hyi, okan hyi, kyerɛ sɛ masɛ wonya hwene, ne nyinaa yɛ yareɛ. Nti kakra a mɛka ne sɛ, ɔmanpanyin no ɔmfa ne nan nsi fam, na yɛn nso yɛnhu deɛ ɛyɛ sɛ yɛyɛ wɔ ɔman no mu. Mepakyɛw o, um, mebaa ha sei no, dustbin biara nni ha, ɛno nso deɛn na wɔka fa ho? Dustbin no a ɛwɔ hanom no, wokɔ w'anim kakra bi kɔ Waki Peak hɔnom no a, ebi wɔ hɔnom a wɔde kyɛnsee agye ho no, ɛhɔ na wɔde bɔla no kɔ. Wokɔ kɔhwɛ hɔnom no a, ɛhɔ nyinaa ayɛ dɛn? Ayɛ ma. Ama kyerɛ sɛ, wodu hɔnom nso a, wɔde bɔla no bi so nyinaa gu so ara ma no ayɛ dɛn? Ɛhɔ no nso abɔ apee so. Kaa no a ɛyɛ sɛ ɔbɛbɛfa no, wɔn nso mɛmɛfa, ɛna bɔla no nso ayɛ dɛn? Abɔ apee so saa ara ma ɛyɛ kyerɛ sɛ ɛhɔ nso yɛhu deɛ ɛyɛ dɛn? Wɔyɛ wɔ hɔnom. Ɛno nti na ama bɔla no nso aduru hɔnom. Adeɛ deɛ na anka ebi wɔ hɔnom, nti ne nyinaa ayɛ ma. Enti sɛ wɔn a wɔde bɔɔla no ba na sɛ bɔɔl no nni hɔnom a, wɔde bɛgu fam. Ahaa. Na yɛne nkurɔfoɔ bebree no ara twetwe nkɔmmɔ. Bebree no ara nso akyerɛ wɔn adwenkyerɛ ama yɛn. Wɔde wɔn adwenkyerɛ ato dwa ama yɛn kama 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 kama. Na mmom me a megye dwumadie no ho ntɛntɛ, yɛfrɛ me Omar Sherif Junior, reporting. For Ribi News, Accra.